Asɛm bi ne nsɛm bi rekɔ so wɔ Konto hɔ, na sɛ mamma mu a, woanhwɛ yie a deɛ wobɛyɛ no ɛnyɛ ade ketewa. Ɛdeɛn na asie wɔ hɔ bio? Nana mepase o, mo dawuroma, sesei mo dawuroma a moboa yɛ, wo maame mase nneɛma ne deɛ ɔde bɛdeda ne ba ne sika sɛ ɔmfa ndi dwa, nokorɛ mase no ɔde kɔfa samina. Seesei me mma mmiɛnsa aka me nso me mma seven, deɛ ɔbɛdi koraa ɛɛdene. Ɛna manfoɔ maa me mpɔnkye sɛ na ayi adusi wɔn retu manfoɔ sɛ wɔn nhia mpɔnkye wɔ hɔ biom. Ɛna bi mo ahu me mmɔbɔ ama me apɔnkye sɛ menyɛn nti memfa wɔn mbra ha sɛ pɔnkye no ba a na yɛakyɛ. Ɛna Nkrɛnkrɛm na matree sɔfo bi so wɔ hɔ, ɔyɛ me Memenda ni sɔfo, nna ɔno so maa m'ase ne mpɔnkye baako, seesei mpɔnkye no ayɛ nnan. Ɛɛ, m'ase baako, ne tawia yere, wɔn ayɛ no operation wayere gyina, nnɛ koraa mereka yi, ɔda so da hɔ. Ɛna mewɔ hɔ, mewɔ hɔ a mebaa n'ano Yawɔda a, yɛkɔɔ Dwoɔda. Mebaa fie Yawɔda a, mpɔnkye no nni hɔ. Ɛna me bisaa nkwadaa no, wɔn sɛ wɔn kɔ kyekyere mpɔnkye no, wɔn anhu wɔn, wɔn nim sɛ wɔn asane, wɔn bɛba fie, wɔn anhu mpɔnkye no, wɔn amba. Ɛna me ara me fa me kokoafo, saa da no mankɔ kee gyina hɔ, makyinikyini akura so baabiara, ne me mpɔnkye no yɛ safe, wɔn ne wɔn mma bi so nyim. Ɛna maase deɛ no tu baako nyim, ɛna pɔnkye kɛseɛ baako. Ɔmanfoɔ yi nyinaa, ɛna me baa wɔn nkyɛn mu mmiɛnsa, mantoo, ɛna mebɛtoo wo nua no, ɛna mekaa me haw, ɛna mesan sii fam ka kyerɛɛ madamfo bi a ɔwɔ hɔ sɛ nka nkyerɛ nipa koro no a ɔtumi a wɔnhu ne mmɔbɔ a wɔabɛsane mpɔnkye sɛ watɔn ɔnyɛ ware sɛ ɔbɛkɔ nipa no hɔ. Sɛ osuro sɛ ɔbɛba ne hɔ a, ɔmbrɛ wo nana hɔ na ɔnka sɛ, Nɔkorɛ, ɔno na ɛtɔ mboa no, sika a ɔatɔ, ɔmfa mbɛgyaw na membɛgye. Nna nyimpa kor so a ɔatɔ aboa a ɔronntɔ ba a, sɛ nyimpa no aboa no yɛ ne dea a, ɔnntumi mmfa aboa pemfoɔ mmbɛtɔ mma wo anaa aboa no ne mma. Sɛ ɔammfa nneɛma no ammbɛgyaw amma manntse hwee, na sɛ ebi na ɔtse na menntse hwee a, medi dwuma. Seesei no, baabi a maduru no a m'adwene adane deɛ, madane dwamfunu. Dwamfunu suro sekan bio. Menya wuo no a mepɛ, menya atena a mepɛ, menya nkwa a mepɛ. Mebɔɔ mu de mapaa mɛto bɔm. Na sɛ wo a woato aboa na sɛ woanka nokorɛ ankyerɛ nipa sɛ de kum mede ɛwansan de de ayi dwentire mmiɛnsa Nna bosoma peprɛ kosua miɛnsa prɛyɛ dada ɔntu ne ba miɛnsa nka ho mbra hɔ mbɛsrɛ me na membɛgye me ho mbɛtɔ no na ɛnyɛ saa paa deɛ nana nipa no a ɔtra aboa no ne ho ntɔ no bɛyam ɔne n'abusua ase na deɛ ɔfa aboa no so no memaa no die saa na mebɛkaeɛ. Hmm. Nti sɛ nnipa no amfa saa nneɛma no amma a, na kyerɛ sɛ deɛ ɔtɔ apɔnkye no, deɛ ɔbɛtɔ apɔnkye no aku no. Ɛne deɛ ɔbɛtɔ bi aweɛ no. na kyerɛ sɛ deɛ me. Deɛ wɔtɔ yi deɛ kɔm de na wakɔtɔ wɔ atua ka deɛ ɔde aboa no brɛ wo wɔn sɛ aboa no yɛ ne deɛ a ɔntɔ no saa aboa ma wo ɛna aboa no yɛ ne deɛ a ɔmfa aboa pemfoɔ mmɛtɔn anaa aboa a ɔwɔ mma mmɛtɔn wɔn a wɔatɔ aboa no na deɛ ɔti aboa no medi wɔn dwuma paa memfa nkyɛ wɔn na ɛti wɔn wie a megye wɔn nsane adwantire mmiɛnsa Nna abosoma kɔterɛ ahyia mmiɛnsa, prɛyɛ dada a ɔntu mmiɛnsa nka ho, na ne ho bɛtɔ no, anyɛ saa deɛ a, mɛyam wɔn nyinaa, na menya awuo koraa a mepɛ, memfa nkyɛ wɔn. Enti, mpɔnkye no a wɔawia no, wɔyɛ sɛn? Ne deɛ yɛ safe. Ɛna deɛ ɔmo ahyehyɛ ne kunu aku no no, obi so ade ama no sɛ ɔnyɛn na ɔnyɛ kakra nti, ɔmaa no apɔnkye baako. Ama seesei pɔnkye no ayɛ fɔɔ. Ɔmo abɛkye ne maame, akye ne ba, ne ba no anyem. Ɔyɛ tuntum, fufuo kakra da ne nkyɛn. Ɛna me mpɔnkye no nso, bi mu mmiɛnsa, nnan. Ɔmo wɔ asomadeɛ wɔ ɔmo kɔnkɔn, ɛna bi yɛ fufuo. Nna bi so yɛ brown, wɔn soso kamakama paa na wɔn abɛto wɔn. Wɔn wɔ ɛhefa, Konto hɔ a? Mpakyɛw aane. Ayi, Konto no ɛwɔ hefa? Mpakyɛw, wofa Sek mmaa no fie kwan no a, kura no, kwan no besi akura no twam antra bio. Nna ɔpɛ so a, obetumi afa Grimsey. Wobesi Grimsey no a, wogyina Grimsey no a, wohu Konto. Da bɛn na wɔbɛwia mpɔnkye no? Mpakyɛw da na mefiri ha Dwoɔda na mekɔɔ yɛ gyina hɔ na mebaa fie Yɛwɔda na mambehu mpɔnkye no. Woyɛ dɛn ni? Mpakyɛw meyɛ Dagatini. Woyɛ dagate ni wɔn. Mpakyɛ nana. Ɛna sese asɛm na mmee wo wɔ ho. Nana nyɛ agorɔ o, deɛ mɛdi koraa bɔ me, gye sɛ mante sɛ obi sɛ ɔrebɛtwa blɔs, ɔpɛ nsuo, nsuo ankorɛ tentene baako, 250. Wokɔ mmienu a, 50 cedi. Metumi tu nsuo saa ara, deɛ me mma no de bɛkɔ sukuu nti, ne deɛ me nana nso bɛkɔ sukuu nti, ɛna mebrɛ. Ɛna obiara hu sɛ mayɛ mmɔbɔ na ɔte mpɔnkye brɛ me sɛ menyɛn na ɔma me bi, ɛna ɔma abɛfa. Wadi mfie sɛn? Wadi mfie sɛn? Manya eh, 47. Na sɛ wokɔ 60 years. Mpakyɛw ana. Ɛna woda so yɛ saa adwumaden wei no. Manyɛ a, menni adwuma biara, me kunu nso afiri mu. Me kunu afiri mu, nso menni adwuma biara, mankɔ sukuu po, na maka sɛ manya aban adwuma yɛ. Saa no ara na medɔ. Me ba nkyɛnfoɔ bɛsi wɔ nana. Nsra no afa no nyinaa nso, megyae m'afuo gu hɔ na makɔ Bardet. Ansa na mɛpɛ bankye no, agye sɛ mekɔ boroboro te sɛ afonfoa. Nso bankye wom paa, wura no agye, nso megyae kɔ Bardet. Me deɛ ehia me no, ebia obi bɛdwene sɛ na wei deɛ mmoasɛm sei deɛ, nka yɛde yɛ dɛn? Asɛm ba no a ɛwɔ mu no, ɛne sɛ mpɔnkyene sɛ ɛkye wɔn wɔ ɛyɛ konto hɔ a, yɛmfa wɔn nkɔ abesim because wɔn sɛ abesim wɔn mpɛ mpɔnkye wɔ hɔ. Nti ada sɛ wɔn de bɛba sunya. Na baabaa no, baabaa sɛ tɔɔbaafoɔ no deɛ ɛyɛ dɛn a wɔtɔ de gu buo mu eku na ba tumi ntumi nkɔ nhwɛ tɔɔbafoɔ buo. Okay. Nti sɛ kɔkɔbɔ wei no ankɔ amma wɔn a ɛbɛwie ayɛ no a me me problem no ɛyɛ duabɔ sɛ nneɛma no a wobɛyɛ no nipa no a ɔfaeɛ no n'asefoɔ nyinaa no wobɛhye wɔn ase. Mɛto bɔmb agu mu paa ne deɛ ɔtɔeɛ no so, ɔmo mmienu, memfa wo ho nkyɛ ɔmo. Ɔmo nsu na mennim a, deɛ ɔtɔeɛ ayɛ deɛ a ɔwɔ abusua, ayɛ deɛ a ɔwɔ mma, ɛna deɛ ɔtɔeɛ sɛ ɔnni ba koraa ayɛ deɛ a ɔwɔ maame, ɔwɔ papa. Nti memfa ɔmo nyɛ akoduro koraa nana. Mate. Gya deɛ aka no ma me, why? Mpakyɛ o nana. Hmm. Abusua, uh, nkɔmmɔ a me ne maame wei diiɛ ɛwɔ off air ansa na me producer Sadaroma wɔn ɛfrɛ no ɛma me a mama naka bi ɛwɔ air no. Mo a mote Konto, Greenfield ɛne hospital kɛseɛ no a ɛwɔ hɔ ne mpatamu hɔ no. Afei mo a Moyɛ chop bar, restaurant, monoa aduane wɔ Sunya nkurodua wei mu. Ɔyɛ kunafoɔ baa. Ne ba na mmerɛ bi mu bɛkae a, mekaa sɛ wɔn gye sɛ 1 million ho akyinnye a baako twee sekan twitwaa ne yɔnko sɛ biw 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 ne ba wo. Ɛna ɔnyɛ mpɔnkye na mpɔnkye no koraa ɔnyɛn no ne ba ne baa ha no mɔda Roma yɛseresere sika de maa no. Ante ama Nyame nhyira wo. Mobile phones, ntoma, ntaadeɛ, ɛna mesan so pay dwetire de ma no sɛ ɔmfa nkɔyɛ adwuma kakra so nkɔma ne maame no na ɔmfa start business, sɛ ɛbɛyɛ a akwadaa no a ne papa efiri mu no, akwadaa no ani nya ne totɔtotɔ na ɔno ankasa nso anya ne totɔtotɔ. Nti yɛadaworoma ɛna yɛbɔɔ ne dwetire, mobile phone na ɔni bi, yɛkeka ya maa no mobile phones no. Ɔmaame nya bi, ɔno ankasa nso nya bi. Madaworoma ɛna ɔrekɔ saa yɛ wei mu and wakyerɛ watie nneɛma a ɔsɛ ɔbɛyɛ no. Watie tribe a ɔwɔ mu no, ɔsɛ ɔyɛ Dakatini na kunafoɔ ɛna de yaw ɛrekasa wɔ radio so sɛ owu kura a ɔpɛ na ɔmpɛ sɛ obi na ebeku no, na mmom sɛ wode ne fa saa yaw no mu deɛ, ɛneɛ wo a wotɔɔyɛ no, wo maame, wo papa, wo mma, wo a wobɛfaeɛ no, wo maame, wo papa, wo mma. And wakyerɛkyerɛ wo nneɛma a ɔde ɛrekɔ akɔyɛ. Ebi si ɛwɔ Sunyan Dom ase. Ɛno no manka sɛdeɛ meka ni ama nipa ani amma ne ho so. Nti kyɔbaa operator bi a ɛtoo no na ɔfrɛ no sɛ, "Oh Nana, sɛ woka no wɔ radio so ma mete bi koraa, nka apɔnkye yi kama nkɔ ankotɔ bi." Ma ni baa me ho soɔ no na saa nipa na ɔfrɛ mu no ne ba ɛka wɔn a ɛkɔtɔɔyɛ no ho. Ɛnɛ wasie ne ba no. Abusua, nti nyɛ mmoasɛm ne na ehia me, na emu no wonim adwuma no sɛ mempɛ sɛ ebesi, because maame ne baa me ha office ha ɛnɛ no, nneɛma a ekura no ne nneɛma a ɔpɛ sɛ ɔyɛ no, sɛ biribi sɛ esi na esi mi kurom Dɔmaa, esi Ɔdomase, esi Fiapre, esi Abesim, esi kyerɛ a tie, ebi a ɛnkɔyɛ te sɛ adeɛ no a ɔbɛyɛ no, wogyina hɔ a ne wamina tɔ me deɛ ɛyɛ me ya no no, na mmom ebi a ɔde yaw ɛbɛka asɛm bi ɛwɔ baabi a ɔbɛkɔ no sɛ saa nipa no foro kaa, ebi a sei na ɛnto no na ɔte kaa no mu, wo nkɔ wie apɔnkye soma ɛna wasoma no bosom anaasɛ baabi a ɔbɛkɔ no na wakɔ butu kaa no wo nti na akra nnan, enum, nsia, nwɔtwe, nkono na wɔn awu. Apɔnkye baako a ɛnuru 20 million anaa 50 million ti na wo nti na kaa kɔ akɔnya akwanhyia na nipa awu. N'ano a kaa nya akwanhyia ɛwɔ ɛyɛ Afirisipa Potiri kurom ɛne Adugyama hɔ no, obiara nhu kwan a ɔfa so esi yɛ. Nanso sɛ wotie interviews a mayɛ maame ne fam, papa fam, ɛne papa wei, papa wei, papa wei a obiara nim, nanso deɛ wɔfa w'adwene busabusa na wakaakaa na waa no bu asɛm ne hwɛ sɛ akwanhyia no ɛyɛ kwa, akwanhyia no ɛyɛ kwa, because saa akwanhyia korɔ naa no na obi a efunu edi n'anim a ɔde ne ɛreba no, efunu no wɔ kɔnfa no kyɛ wɔn de ba, nkrataa kita na ɔte saa drɔbo kaa no mu, obenya akwanhyia ɛma ɔno mmom ɛne ne nua ɛka ho no ewui, ɛma wɔn de wɔn nyinaa no ɛkɔhyɛ fridge mu. Ɛnnɛ wɔn hyɛ fridge nsɛ wɔn asie mu o, ɛnna emi ntumi nkyerɛ saa kaa korɔ naa no na ɔbaa efiri ɛyɛ drɔbo, ɔne ne kunu anya akasakasa o, na kasakasa no nso gyina ɛyɛ asɛm bi a wɔn si esi yɛ between ɔne n'adamfo bi ntam ɛfa n'adeɛ bi a ayera. Ɛna no akasakasa naa no ɛkɔfa abufuo baeɛ, ɛna ɔsɛ ne kunu pɛ mmaa asɛm sɛdeɛn nti ɔde abufuo asesa ne nneɛma, ɔtena saa kaa no mu aa no obɛwui. Bra sister, yɛne ɔmo ka nsɛnkyerɛ wɔ sunsum mu no, ɛyɛ a yɛnka ne nyinaa na deɛ ɔreka yi sɛ nipa na ɔfaeɛ ne maame ne papa, wonim kwan a ɔbɛfa so ɔbɛbɔ ne dua no sɛ wu. Sɛ ɛneɛ sɛ wogyina hɔ ne wamina to no wawu a, problem ni hɔ. Baakyena no wakɔyɛ no akwanhyia, ɔtena kaa mu a. Asuo bi a ɔbɛkyiri, asuo bi a ɔbɛkorɔ so, anaa abosom a ɔbɛfrɛ no no, yi ne to twene. Ɔreyi no ato atwene so a, ɔnnyi wo nko ara wɔ kaa no mu nto ntwene mma me. Na nka masom ndwome. Na wamini kaa no ato atwene wo nti, na nipa nnan, enum, nsia, nson, nwɔtwe na wɔn awu. Kaa bi nya akwanhyia ma dɔmafoɔ nson wui. Abusua, sɛ mede wo kɔ accident no mu na mekyerɛ wo kwan a wɔfaa so a wɔforo kaa no ne nneɛma a ɛkɔɔ mu ne deɛ ɛwɔ kwan no so, wobɛkɔ w'akyi, wobɛhunu sɛ wiase woyɛ adeɛ bi a hwɛ no yie. Na wiase ɛnna hɔ kwa. Wiase ɛnna hɔ kwa. Ɛnka obi nkɔbɔ ne dua, ɛnkɔbɔ tandua sɛ fa ne maame ne papa ne nana da ase sɛ wɔbɛkaeɛ a, nsuo atrɛ. Kyalewate 25 cedis ho nti. Obi bɔɔ dua ma abaayewa no wui, sɛ ɔbɛkae a. Ɔkaa sɛ ɔmfa n'abusuafoɔ du nna ase. Sɛ ɛnyɛ asɛm yi bɛpie ha sei, ɛna mekaeɛ, ɛna afei wɔn teeɛ, ɛna wɔn kɔɔ ɛyɛ nsuo atrɛ botene ɛne bosom ɔfrɛfrɛ no so a, ɛnka okum nipa du, ɛno koraa no, ɔgyee wɔn nnwan mako mako du ɛde replace nipa du no, nka okun du no nyina. Kyale wate o. Kyale wate 25 cedis ɛwɔ nsuo atrɛ. Ogyina ayi ase a na wɔhwɛ ya no sɛ kum sɛ mo kae. Ɛno nti a ama mafrɛ maame no na mmaatanfoɔ a mowɔ Konto, mmaatanfoɔ a mowɔ Abesim, mmaatanfoɔ a mowɔ Dreamfield, ɛne mo a mowiawia mpɔnkye no. Mfa wasan nkɔsan obi because Easter no a yɛbɛdi no Nyame yɛ adom a ɛyɛ ɔkyena ɛkɔ no deɛ wɔn ahyehyɛ no ano ɔden. Deɛ wɔn ahyehyɛ no ano ɔden na awɔtwe wei mu. Ma w'ani nna hɔ na hwɛ wo ho yie na tu wo ba fo na ka kyerɛ no sɛ apɔnkye no a ɔde baeɛ no deɛ ɔde bɛtoo dan mu hɔ no deɛ ɔde bɛtoo ɛyɛ buo no mu hɔ no deɛ ɔkɔtɔn maa woɔ no ɛne mo a moyɛ twɔ baa ebi a wowɔ deɛ ɔde bɔɔ ho ban deɛ a mentumi nkyerɛ but kae hunu sɛ Makonta sɛɛ kwa, Sumankora hene, anwummere me moadwo. Wɔn mo di asɛm o, ɛmfa ho ne bambɔ a woyɛ trouble operator a wagye. Sɛ baabi a ɔbɛkɔ no ano ɛden kyɛw na asɛm no ɛyɛ nokorɛ a, ɛmfa ho ne bambɔ no, ɛbɛnya wo. Na ebia na ankasa wogyina wo dan mu awu na wakɔka sɛ wokorɔ so nsuo bi, woforo kaa anaa baabi, kyɛ sɛ ɔbɛkum nipa bɛboro 20, 30. Akwanhyia no a ɛsisi ɛwɔ ɛyɛ ha no, me ne berɛ nka mebɔɔ tape bi ma wotiei. Sɛ akwanhyia esisi wɔ Ghana ha sei no, ɛnyɛ kwa o. Ɛnyɛ kwa. Because nneɛma bi keka bom a yɛ na ano ɛden. Madamfo bi wɔ ɛyɛ Sunya magazine. Yɛfrɛ no ɛda w'anim ɔse ɛretwɛn wo. Ɛda w'anim ɔse ɛretwɛn wo. Ɛda w'anim yɛ akyerɛ wo maame Grace ɛwɔ baako ni aba anaa hefa. Yee maame Grace, ɔba ne ɛda w'anim. Ɔyɛ fitani wɔ magazine. Ogre, wɔn ho te sɛn? Ɔse ɛda w'anim ɛretwɛn wo. Maame nka asɛm bi nkyerɛ wo. Hwɛ Baabi a borɔno a wɔn dwonsɔdwonsɔ so bebrebe no, ɛyɛ ahwɛ hɔ yie.